from it, Nana, or say SCB. From it, and I say, dear. Mejo say, Nipa, who. And Pempi, Nambi videos, a hodo, a bar, a year of future, and in crash. And also, Medebako bar, the more shipa. So, young Maritia, a bit shown crying, the bubble was super. Which my favorite video, no, I like it. No, subscribe, no, share. Me no best so asia. O pese o frame na na me di ho nkoba. Ene so me ni obedi ho enkobo. Ene asem no matiri din se bo asomdwie ho Dahuro. Emo okon atwene ifi se edi mogya hwegu ena eba. Sadi shemienu ko na so mu wu a enkoa e wo fie ho ene di ade sanso na se atwe mienu asoro mienu so ekoko ewu e wo fom no wo so ene ta ehura mane e pa enye prepreja awu bibi a wo yemu na so kono ba minia nya ba akofo ene wu Mamenka wasimbi. Ohini bi trust. No ya ohin kase pa. Na owo dom susu edi nachi. Na oyi obi a na nani gi okon ho pa. Enti asama enya asem kura no a. Na wamani da ubofo asi Dahuro so. Se ye kokon. Ekonu so a yekono ono wonko bi ni konti hene ene di animu ede wo mkokon no de biara eda wo kokon na ba bia ne nipa no fa bebre awu edu ba bi no na nye no mpanimfo ne de nanso no woni ano a wo de be kasa saa wo hene ni efre ne na kwa mbo na saa na kwa mbo yi a me kana semu afei duru baabi na se ekon eba no ka se ne manfo ensi Dahuro so emma manfo amane se ommo aboa wo ho na ye kokon afei de Dahuro bofo no na odi aye enwom tuo bi ane wo bo Dahuro aya no bo no se ne ya no mutaka no okotwebrefo na kwambo okotwebrefo okotweba ye kokon onkobi okotwebrefo na kwambro ye kwa no otifie okotwebrefo emanidi na kwambo no mpo ayirai ama edu baabi no na nipa ni nyina efre no okotwebrefo okotwe asamba fie ama dani da nyina ntokwa ani mogya hweguo ana odiba na wonim fache na kwambo asemu yi na mpese eneyi medane ba yen soso ye penso enemu enema abaso bi eye social media emrantia ene mabawa ana hwie ho agumu na prepreja ana omoye asama yempe yenka no eno ana omoka didi mpanimfo atem ekeka ni patribom asama ani hompo wotimi nwono ye de aso obi dani da nyina ede papamu ani ade ana ba fie eba abusuam eba oban mu social media aye prepreja essay aman na essay nkro na essay abusua na tutu namfo ene adofo entempa na me kanso a na meja amanyofo party we sisei na sa party ensuso edi prepreja eba ema emufo ekan sama kase atwetwe okon edi eba afebio so wohwe aman akase a ewo yen bibi edie no susu a dani da nyina no kekan kitwa ni tribom no prepreja edi man kitwa yi
Say, Monko, oh, Yababuamo, and canka, so who said, a mind to Traby, our good year as it says, Sikako, and the Yakaka. Obeka on trouble na odi atuo ni akodia hodie abrɛ wɔ mo sɛ momfa nko ne yɛbɛboa ni nyina botae baako ɛde sɛ ko no baso a ɛne obenya sika bi ɛde afiri mu odi adi ama hodo bebrebe meka sɛ abepie ɛwɔ bibiman mu a yɛkeka bibiman ekiri ebom ɛma ɔko ɛfrɛfrɛ ɔko hodo ɛwɔ amama kɛse bi ana mama bibre ɛso yɛnyina we ɛwɔ animo sa mama kɛse tata aman kitwa ɛwɔ bibre mu Africa emu na yɛ bi yɛ ku na ebi ɛyɛ wɔn kasa ɛsɛwɔ wɔ ɛko a nyansa biara ni mu ɛko a wɔntiaseɛ ɛko a wɔnhu ne ti wɔnhu ne nan ansoso na yɛ ko Syria and then Sudan, the Burkina Faso, Mali, and then Chad. Ukabri dear Kosovo, our Ukraine, and Russia, and your mamma Kaka won't just see. Kikani Petribum. Ukomedia Swa. Danny then the way say, and the way say, na a copeja. At this year, atama she. And you are not of them. And then my future am person the more work as penny. Say assume ye nu a qua. I never accompany the test. A wura a wolf of them in the primary. Make us say a maya air cooling a ma, a memma, and quada a woman. Enya aduane ni enya baabi mpo no omdo omtrato ebia sesa ne ma yennim baabi a yekro awro sama ya ne wonu ni se amanyofo aye ade akura kun nyina bayi se ko no hya hye pe no o sikanti no fa ne kete no ne ma ne ahwim ne akotra kura asomdwie mu ne ejam samunku na mumu aye nyansa sab enti me tumi ni efo yɛhwade ye na fe yenya prepeja ene okon ho dawuro ene de nipa sɔre keka di petribom no na emfa hwe emre ene afutuo kakra me pese me de ema wo ni tie na hwe na ye ho adwuma de asomdwie ebebre enkanka ye man Ghana makram